Hello, abusia for mo bibia kwa baba Sejaman Sika Fie so na Sejaman TV so. Bomode na subscribe to channel no, like video no ma me na share se de be ya adofo so nso we kan video no bi ne nyina etimi e de abom. Yes, ene ya Monday na on say na holiday nti yenhwe afa Monday afa de eguso a ye twa ne gidigidi. Ebepon anwumle 9:30 nti mesro so obetwa bia emane mo 9:30 na ansa no aba. And I said 9. What me sending in tem, or sending in temper, near to me a car mountain. So, sending in temper. Now, your henny a car mountain. Dance over send the abana, a car cannot time or so, if you animate me and yama. So, send the blantem, I mean, come out. Young hey, set up way a transfer from Afana precise Lotto from precise Lotto precise Sunday the kind Sunday no Alpha games nibi. Yes, near here set up in as we share wa. I am who so at 39 first box winning at the about 68 we are and over to 6057 6057 and also 47 our machine. Good. We are and over to 18 our winning and also 12 our machine. We are number 279 our winning and also 89 our machine. We are and number 260 and also 88 our center box winning. We are and number 251 center box winning 51 center box and also 17 our first box machine. 17 first box machine. Into a way there was Yemfa event in Kudi. Yemfa event in Kudi. Yes, Neme Gusu 72, 21, 87, 36, 78. Yes, Eme Gusu Elho, no. Eme Gusu Elho, no. A mania come up to Miss Row, Bomodine, Etrebidi. Bomodina, Ebidi. Yes, when you tranquan so obedi alpha 4 and okay. In the current of Alpha Monday no. Current of Alpha Monday no. In the current of Alpha Monday no. Shall say event number 1104 and or 239 first box winning and or the ball 68. We are and or 260 57 and or 47 our machine. We are and over to 18 our 4 box winning. 18 4 box winning. Good. Until we 18 and over to 60. Sorry, 18 we are 79. Okay. We are 218. We are pen over to 79 we are 60. Okay. Until we 18 we are over to 79 and also 89 our machine. 89 our machine. Good. We are and over to 60 no 60 and also 88 our center box machine. We are there over to 51 first box winning no 17 first box machine. Yes, it is a paper and one she our hand. It we as she say touchy as she egusu kama nti eno an say ye twadi. Good. Now me emfa event bi enso enkyere wo ewa ha. Emfa event bi enkyere wo ewa ha no sin. Good. We also transfer from national to VAG. Sorry. VAG ni dey just a papa. We transfer from national to Alpha Monday. National to Alpha Monday. Na ha say me also to 26 ewa event number 649. National 649 auto 26 we are and over to 18 26 we are 18 4 box. Okay, 26 we are 18 4 box position and also 67 our machine 67 47 so at that last box position we are pen over to 28 28. We are on to 60 no I say 83 our machine 83 our machine. We are and over to 51 center box position
nti wawie deɛ ɔse yɛmfa event yi nkɔdi na ha sɛ mehu sɛ 51 wei ɔbɛkantae single 6 ɔbɛkantae deɛ ɛne yɛmfa nkɔtwa 2288 single 6 2288 single 6 22 and 88 ɛwɔ so kama single 2 double 2 single 6 88 double 2 single 6 and double 8 ɛwɔ hɔ kama okay on the 67 way on na ba bɛkanta 22 no na 51 way nso akanta ɛno nso akanta na bɛtwa 2 dalet single 2 sorry double 2 single 6 double 2 single 6 ɛwɔ hɔ aba na ɛfɛ paa nti bɔmmɔden na ɛtwa bi ɛfɛ paa nti bɔmmɔden na ɛtwa bi nti wohwɛ current na sei na current no nso abɛhyehyɛ no nti wobɛhwɛ sɛ event number 1105 ɔbɛtoo 26 no owie na ɔtoo 18 4th box position 18 4th box position to ɔtoo 18 no ɔtoo 6747 ɛwɔ machine ɔtoo 6747 nti 47 no ɛsi wɔ last box position sɛdeɛ wohu wɔ hɔ na good owie yɛ apɛ ɛna ɔbɛtoo 2828 owie a 60 no asɛbo 83 double 3 nti owie 18 no na ɔbɛtoo 28 owie 28 a 60 no asɛbo double 3 double 83 double 3 83 owie yɛ pɛ ɛna ɔbɛtoo 51 center box position nti owie yɛ pɛ ɛna ɔbɛtoo 51 center box position yes nti wɔso awie a yɛmfa event no nkɔdi nti ɛma egu so ɛyɛ single 4 double 2 88 32 and single 6 ɛna the first event no so ɛma egu so ɛyɛ 72 21 87 36 and 78 good ɛma egu so ɛno no nti yɛ two event no yɛka bom a same ɛna ɛba abɛnya nti yɛyi yɛ best 5 a yɛbɛfa 22 no ne afa single 6 yɛfa 88 good nti yɛfa mmiɛnsa wei ɛwɔ event yi so a ne yɛbɛfa 87 78 ɛde awɔ no ɛwɔ hɔ ne yɛbɛnya best 5 ɛwɔ hɔ okay nti ewia ne ayi best 3 ne yɛbɛkɔ for double 2 single 6 and 87 good ewia na yɛakɔ for 2 dalet 22 single 6 22 single 6 22 single 6 yes na deɛ nti ampɛ sɛ yɛkɔ for 22 single 6 no saa 28 wei ɛyɛsi ha yi ɛno nso mehu sɛ ɔbɛsprɛte a ɔbɛma 22 single 6 no ɛna same time 67 wei mɛkanta 51 nso ɔnkanta ne no nso ama same 2 dalet no nti 22 single 6 no ne ho ɔden ɛwɔ so paa nti twa bi di yes nti ɛbɛkɔ for single 6 free ball single 6 banker